Ɛne Adusa Herbal Capsules, ɛno ho dwa kɛse paa na nnɛ mekɔdi brɛ wo. Wonim, ɛyɛ ma mmaa ne mmarima. Adusa Herbal Mixture ɛne Adusa Herbal Capsules, ɛyɛ kooko ne sisi yareɛ duro kɛse paa. Adusa Herbal Mixture. Ɛne Adusa Herbal Capsules. Mesrɛ wo tena ase na mensɛve. Adusa Herbal Mixture ɛne Adusa Herbal Capsules, ɛma mmarima gyina brane na ɛyɛ mmaa yie. Ah! Na Adusa yi a wɔasesa no mebira bɔɔ bo yɛ. Sweetie, mede kɔma me maame Adwo Amoah. Hey! Wadanseɛ nie ayɛ adwuma. It's a living testimony. Kɔ na kɔgye wo deɛ. Wo kaki yɛ yada. Adusa duro yi, obiara tumi nom bi, agye sɛ apemfoɔ, wɔn a wɔma nkwadaa nofoɔ, ne deɛ ɔnya mfeɛ 12. FDA ahwehwɛ saa adwadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Kumawood TV, amansan ei, yɛn a yɛdie mu o. Yo, ɔman no hyia. This is the nation's uncle, Ɔfa Bishop Lumba. Wiase no nyinaa wɔ fɛdeɛ. Ɛyɛ kowa dwumadie na wohwɛ no wɔ Kumawood TV soɔ no. Ɔman yi nokorɛ asa wɔ mu. Nti mebɔ me kwabene sia no mahu sɛ mowɔ fa m'ani abere. Mese mo nyinaa monka me ho wɔ kowa dwumadie so wɔ Kumawood TV ne yɛnka nokorɛ nkyerɛ nipa. Ɔmampanyini yɛ mfonso a ka nokorɛ kyerɛ no. Saa na minista yɛ mfonso ohia nokorɛ. Nananom ahemfo, apolisifoɔ, asogyafoɔ, hɛ obi bia wowɔ fa koraa meyɛ bɔne a mehia nokorɛ. Boa me na yɛnka nokorɛ wɔ ɔman yi mu wɔ Kumawood TV. Alright, good morning abusuafo, yɛma mo nyinaa akye. Yes, makyia mmienu. Ae, yɛatena ase deɛ na yɛatena ase. Yɛde kowa dwumadie ɛna ɛbrɛ wo ɛwɔ Kumawood TV. Ɛfiri saa berɛ yi a ɛkɔsi sɛ nnɔnwɔtwe ɛbɛpae mu. Nua Matt wɔn ɛna ɛyii me ti ɛde maa me. Maame ma wɔfa mo akwaba na afei no yɛmfa dwumadie no nhyehyɛ so. Ɔfa akwaba ooo, ɔho ayɛ fɛ. Ntoma a yɛde stars stars atoto mu deɛ ɛyɛ sɛ woyɛ nso. Wɔdɔ wo abere biara wɔn ho yɛ fɛ dodo. Mo akwaba. Nana akwaba oo. Nana na ho te sɛ. Yee nana wo ntoma yi deɛ ma to atia ka. Ɛwɔ space ne deɛ. Mehyɛ da paa na. Wohyɛ takram. Ataade a wobɛhyɛ nam sɛ nnɛ sɛ mede ntoma. Sɛ da biara wo se wotaa m'akyi. Wo se da biara no wobɔ me ho ban. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Wobɔ mpaeɛ ma me. Bɔ mpaeɛ ma ne. Enti no. Nana ada ma akɔ aba bio. Megye wo so apia. Saa fɛfɛɛpɛ. Mama nana ne me wɔfa akɔ aba wie na ma menka wo sɛ dwumadi wobɛtumi ahwɛ bi wɔ Facebook. Wokɔ Facebook a ɛyɛ Kumawo TV. Wo click like eh, live no so a na kyerɛ sɛ wahwɛ yɛ. Saa nso ɛna YouTube nso no the same thing wobɛtumi akɔ akɔhwɛ yɛ ɛwɔ hɔ. Me first story a mede brɛ wɔ anɔpa yi ɛyɛ maame Anita Disoso. Ɔde nsɛm bi aba abɛto dwa ɛfa yɛ ex-president of the Republic of Ghana Jerry John Rawlings ɛho. Ɔsɛ amanfoɔ a monam anam mo keka sɛ COVID ɛna ɛkum papa no ɛnte saa. Yɛntie mmra. Ade Anita, um, ne korakora wahu uh, wo papa yɛadeda ne mpam wahu ne mfoni no ɛwɔ ɛwɔ social media anaa ɛde wobɛka atɛm. Dabi ɛno a na mewɔ hɔ ɛno a me leadi me wie yɛ na afɔ nsa kɔkɔ so me na me leadi yɛ nti makɔfa ne ho mpere no. Mahwɛ no. But anapa yi ne mfoni ɛda dɛbɔ krataa anim o. I mean, but there was strong directive sɛ mo obi anfa camera nkɔ hɔ nkotwa no nkotwa no mfoni ba anapa yi ne mfoni no trende. Oh, ɛno atɔn nti me me nim onipa ɛɛ onipa koro a wotwa yɛ sɛ mo sɛ covid ɛna obi atwa sɛ sɛ ehu yɛ ɛnyɛ covid na akye no. Asɛ wohwɛ mfoni no ɛnyɛ covid na akye no. Me se covid nkyee me papa la ɛnkyee ne yɛ la mo na mo seɛ sɛ sɛ ɛdɔn akye no nso ɔda ho da fridge mu ɛyɛ dɛn na Rawlings deɛ deɛ mo nsie ne seesei. Mo Rawlings ama hwan. Na sɛ kɔnɔ di wafa enti wɔn fa nkɔe. Oh. Mapo kunu no ama kunafoɔ no. Ah, na wɔn wɔn anwura yɛ busuani bi wɔ hɔ ahemfo ne nyinaa wɔn sɛ wɔn mma because ɛwɔ sɛ wɔn ne wɔn yɛ meeting wɔ hɔ otumfoɔ mete ne so ama sɛ na wɔn nso tete hɔ ne biribia kama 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 na traditional ɛyi ne nya ahemfo wɔ hɔ yima no ɛ sɛ mo se covid na de ne kɔ stadium hɔ deɛ covid ma ɛhɔ program bie ni hɔ a yɛasan ne NDC si yɛnyɛ. Adɛn? Meba o, Ɛdeɛ bɔne nko Auntie na Anita, NDC foɔ ɔbaa yi a ɔbaa yi a sisi a mapo funu yi ahyɛ ni, wɔne ne ɔpanin na abɔ bra, wɔ awarefoɔ, wɔmma wɔn ntam, ɛma ɛnnɛ adeɛ atɔ n'ani a mobɛboa no ne no agya mo no, ɛma ma mapo funu no ahyɛ no. That's that's not fair, Auntie Anita. Mepa Deɛ na anɔpa bi wɔn hwɛ Kumawu TV ɔdɔ sononko a wɔn da no adi kyerɛ no ɛsɔ yɛn ani Awurade nhyira wɔn sɛ wɔn ti mu ahwɛ ha no na Awurade so ti mu wɔn afiri ahokyerɛ ho akɔ yie ɛwɔ Yesu din mu. Ɛ kakra a meka nyinaa ne sɛ maame no abɛkasa. Why sɛ afei deɛ ayie no aduru so a wɔn sɛ wɔn mma. Mma nso so anka ankyerɛ abusuafoɔ na wɔn nso nim sɛ yɛne yɛde hyeɛ ɛna wawuo ɛna mma no mmom nso de wɔn pɛ akɔfa funu no ɛresie anaa ɛkɔba saa no wɔn nso wɔn de ebuo ma abusua eti nea wɔn ka nyinaa no sɛbi nka nneɛma bi sɛ yɛ yɛ na mi invite abusuafoɔ eti wɔn de nsa de ogya n'akyire ɛho anamontuo na abusua bɛtu sɛ mete ase yi ma yɛ me yere a mawu na me yere yɛ deɛ ɛne abusua no ɔm kɔko ntɔkwa wei anaa ne sɛ abusua abusua kɔfa metwa no abusua mi anyɛ saa deɛ sɛbi Rollins firi abusua mu ɔmo anyɛ ama no anyɛ fɛ ɛno no wobɛwie no ɛbɛtumi de nsunsuansoɔ bi ayɛ dɛ aba akyire wote aseɛ wɔyɛ sɛ yɛkɔ so gya yɛanhwɛ nkwa mu wokɔ wale ɛna nipa no akɔ wale no wode ne firi abusua ba na ɔnyɛ wufoɔ sɛ berɛ bi aba no wɔwu a ɔsɛ ɔrepɔto ma abusua kyɛm ne nea ɛtete saa nti no yɛbɛtumi adi na yɛyi abusua no ato apono deɛ ɛne ɛyɛ na ɛhaw bi wɔ akyire yɛbɛsrɛ sɛ ɔmo nhwɛ na asomdue mmra na maame yɛ ɔkasa deɛ mo nfa ne politics nsɛm ma ayie wei ho Anita di soso mene ɔkasa ebi kura abusuafoɔ nom kasa sɛ wobɛyɛ yie na adeɛ yɛ yɛyɛ deɛ yɛahoro yɛn nsa ɛna ɔfa obi so ankorankora bi te nkyɛn a ɔsɛ ɔhu sɛ neɛ ne deɛ no ne kwan so ɔyɛ nneɛma pii ɔmfa ne deɛ ma because mampanyin deɛ koraa yɛanyɛ no sɛnea yɛpɛ na nka mmara no ayɛ adwuma no wɔn sɛ ha maame no because covid wɔ hɔ ɛneɛ saa deɛ nka yɛmfa ɔno deɛ nhyɛ fridge ma yɛntwɛn. Asɛm wei no akɔyɛ te sɛ sɛbe ɛɛ efunu wei ɛnyɛ abusua nko ara dea. Wate aseɛ? Ɛyɛ ɔman mu no nyinaa dea. Na ɛntumi nso nkɔba sɛ sɛbe ɔman mu no nyinaa nso so dea a sɛbe ofiri abusua mu. So wate aseɛ? Ɛnkɔba sɛ sɛbe ɔmo no nyinaa so fa no kwan na wɔbɔ no nyinaa tɔ fa so ahunu na ade ɛyɛ kama na ɛkɔba sɛ sɛbe ɛɛ adidi agya kɔba mu a so ahunu ɛbɛha adwene because obi sɛ nipa ahwɛ ɛbɛyɛ kakra no koraa no ɛma no ntumi nkɔ abusua no ɛnam sɛ ne papa awu ntotoeɛ a ma ntoto nti nti yɛbɛsrɛ ɛna ɔbaa no a ɔkasa sɛ fɛ ne nita so ɛɛ disoso no ebi koraa mekasa wonye busuani. Mebɔ ne som no bi wɔ asɔɔdan mu wa na ɛnyɛ soto ketewa. Na no saa no wo ne demon no na ɛko anaa wo ne nipa no. Ah na wɔn demon ɔbɔ sotorɔ da ah ayɛ sɛ wɔn issue bi a nenam Facebook ne social media mm-hmm. ah mɛtumi aka ho asɛm issue Cecilia Amafo a ɛyi ne brother Sam issue bi. Advise them to reconsider their mind. Nti Kum Chacha nokorɛ baako ɔka yɛ sɛ yɛnyɛ psychological evaluation no, he's right. Everybody goes through it. I go through psychological evaluation. Not because wabɔ dam. I think you've made that point well. How do you redeem Sammy's image? Sammy's image has not been dented. Let me explain. No, let me. Sammy wɔ aduro. Ɛgya mo gya deɛ mo keka no. Ɔwɔ aduro. Leave it there. His image has not been dented. It is left with Sammy to go down because he thinks his image has been dented. Who is Cecilia Manfo? Cecilia Manfo every day, you're inviting him to come and minister. Why? Onidom. Mami cho, mami cho onidom. Sami ka bibi. Kum cheta so ka bibi. Yesi ɔte ahoro a nkurɔfoɔ pere ho. You know what is it? Under uh, psychology, when people are going through hypnosis. Na Luton ɛdɔm deɛ sɛ borɔnsam koraa wɔ dɔm. Nupo deɛ, ɛdeɛ mi ka sɛ Nkurɔfoɔ no. So ate aseɛ? Nea wogye a wopɛ a wopɛ a wopɛ nyina, hwan na awu ama yɛde ka asie no? Hwan na awu ama yɛde fie asie no? Yɛ yɛkurakura mu kwa, yɛbɛgya hɔ akɔ. Enti yɛnnyae sɛ ani anitan nom ne ahoɔyaa nom ne ntɔkwa a ɛnni sɛbe mfasoɔ bi ɛnni nnyinasoɔ biara na da biara gospel artist na wɔn reko ntɔkwa na wei se kɔ na kɔware wo kunu na wei se kɔ na kɔyɛ sei nsɛm bebrebee. So Holy Spirit na eyi kyerɛ ne sɛ ah, kyerɛ nsɛ ɔnkɔware no. Ah, enti ɔno nko ara ne nipa a sɛbe sɛbe mfrɛ aduasa ne kunu agyaa na awo ɛnɛ sɛ nka asɔfofoɔ sɛbe owu so bɛmpa no ɛne papa Duncan Williams nom ne adeɛ a wɔn yerenom agya wɔn yi sɛ sɛ nka nyame yi kyerɛ dada ma no kɔ hɔ kɔka kyerɛ ɔno koraa koraa ɔprɔfɛsa ne ɛsɛ ɔno so na ware agu. Wate aseɛ? Enti ɔno no wanka ankyerɛ no. Enti a na nsɛm bi wɔ hɔnom na sɛ yɛte a ɛba saa na na akɔyɛ te sɛ Da biara Kristofoɔ ho nsɛm, da biara Kristofoɔ ho nsɛm. Ɛnyɛ fɛ. Ɛni kwan sɛ ɛba saa. Nti wɔn mfa ɔdɔ. Sɛ wɔn sɛ wɔn redi Christ akyi na yɛ deɛ nim sɛ akɔmfoɔ deɛ ɛsɛ yɛ kɔ bonsam gyem ɛdeɛ wɔn ama yɛ gya no dada. So ate aseɛ. Nti sɛ wɔn sɛ wɔn redi Christ akyi na wɔn afa kwan tenenee no so na wɔn akɔ hɔ deɛ a ɛne wɔn ntoto wɔn anamɔ yie na wɔn mfa wɔn anamɔ nsisi yie na wɔn nnɔ wɔn ho na wɔn nya ntɔkwasɛm no na ɛmfa mfaso papa bi ammrɛ wɔn. Nana meda ase. Ɔfo. Yes madam. Papa. Wotie Councillor Lutrota wa ɔfa ase panin. Sɛn na wosi fa hu deɛ ɔka yi? O make sense paa. Okay. Asɛm na ɔka no emu da hɔ. Because yɛn nuanom anwomtofo wɔ haw baako bi. Haw no a wɔwɔ no nyinaa ne sɛ, wɔhunu no sɛ nnwontoɔ yɛ business. Na wɔhunu no sɛ ɛyɛ Nyame adwuma no bi a. Okay. Sɛ nka nipa bi ɛte aseɛ sɛ adwuma a wɔyɛ bia yɛ Nyame adwuma a, nka nokorɛdie bɛpie. Wɔhunu no sɛ business, wɔhunu sɛ ɔde owia wɔwie. Nti wokɔ nsɔre adwuma, wohu sɛ ntumi nya to no wie a, wɔgyina abɔnten ayɛ Awurade nhyira. Ɛno nkyerɛ sɛ sɛ metafrakyɛ ɛyɛ business bi na wɔyɛ no wɔte aseɛ saa. Anka adeɛ bi wɔ baabi ɔbɛdwene ho sɛ okay, obi ka wɔ Awurade kaa sɛ wɔ Matthew chapter 5 wokenkan ba fam no, Matthew 5 bɛka akyerɛ sɛ nhyira no sɛ ɛyɛ ɔne yɛtan wɔ Kristo nti ɛdi atorɔ ka nsɛmmɔne to wo soɔ. Afɔdeɛ ɛba afe du ɛbɔ afɔdeɛ obi bɛtumi anya bɛyɛ 100 million 150 million anwontofoɔ nyinaa bɛgu hɔ ne ɛto no na nka wowie no adeɛ 150 million no mu no anwontofoɔ 5 na ɛbaeɛ na wɔn mu obiara 5 million 5 million 5 million koraa na nyɛ 25 million pɛ na ɛfiri na nka ayɛ dɛ nti saa nipa no yɛ adeɛ no wɔfom asɔfo tumi frɛ no tena ase ma nation no nyinaa ahomasoɔ no na ɛwɔ mu woka na ɔpɛ so wɔka obi mm. wodi na kyerɛ so ɔdi nkɔ wanya nkyɛ bi amfiri leader bi hɔ sɛ papa wei se mm. David to nwom no ɔyɛ mfonsuo awurade soma diifoɔ ne akɔbɔ no amaneɛ sɛ mfonsuo ni deɛ nti na na David tie bi quotation frɛ sɛ ɔmafoɔ so adane me sɔfo nti no o sɛbi nipa hunu bi tumi gyina baabi na wakasa pɔtɔ na ano wammɔ bi wa deɛ na na mayɛ no nti bible no deɛ onya fa pɛ saa na ɔmbɛyɛ wɔ because leader no saa nti wɔn sɛ ne wɔ nipa a nyankopɔn ka ne ministry ho a wɔmmɔbɔ dabi wotumi sɛ sɔfo no tumi nkɔmhyɛ kora yɛ a ɔmo hyɛ wie ɛkyerɛ pagya ho na ne honhom no kɔ so gyina soro na ne actions aba nti sɛ nnwom ka ho ɛna ma adeɛ no tumi gyina yie di a na yɛsɛ David tumi bɔ mnane a na Nyankopɔn asɔre n'akonnwa so na nnwom nyɛ enti sɛ Wɔma w'asom tɛn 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 saa 7 Ɔsɛ wo nkoa na ɛsɛ mɛma w'asom Owia w'afee w'ano sɛbi W'ate ntasuo de agu mu Wose wodi Nyame eh wodi n'anamɔn so Wobɛtumi agyaa no ama no akɔ? Oh, dabi, dabi. Nipa asomasi deɛ wɔbrɛ ne ho ase. Nipa asomasi deɛ wɔdɔ na wɔbu adeɛ. So ne nyame so asom. Na ɛkaka sɛ nipa asomasi deɛ oh wɔn nya n'asɛm wɔn mu adeɛ wɔn fɛre adeɛ nsusu adeɛ wɔn mu panin biara. Saa. That's how I call him. Ɔde nsɛm bi aba abɛto dwa sɛ amanfoɔ a monenam na mokeka sɛ ɔno Owusu Bɛmpa, ɛyɛ Reverend Owusu Bɛmpa, ɔno abue n'ano. Ɛno nye, ɛna kyerɛ wo genuine a woyɛ. Nti Kristo se, sɛ nnipa nyinaa dɔ wo a, yɛ dɛn? Due. Nti sɛ saa asɛm wei da hɔ ne yɛkan Bible da biara ne yɛte a, adɛn na nkurɔfoɔ biara ka asɛm yi a ɛpɛ sɛ yɛsosɔ so? Nti obi a abufuo twa sɛ oyi ambɛn, nsɛm bi wɔ yɛ nsɛm traa. Wote asɛm no ase? Nipa no ni evidence ne yɛmfa ho nkɔ kɔɔto nso. Saa nsɛm no deɛ yɛmpay attention. So ɔte yɛwɔ asɛm bi wɔ egu nipa ho fi, ɛno na aba sɛ wobɛyi ano abɛyi ano. Na menhyɛ nkɔm na obi sɛ mahyɛ a, me me deɛ mfa ho bɛ. Ɔmprove adeɛ kyerɛ sɛ mahyɛ. Anaa ɔmfa nkɔ kɔɔto na mmɛyi ano. Ne nyinaa no ɛboa ma wo Kristosom no ɛmu yɛ duru na w'anim nso yɛ duru. Ɛkɔba sɛ asɛm biara bɛyi ano, akora bi asɔre ba wo nkyɛn wɔ sɛ ɔne ne kasa, social media, blogger biara tumi sɛ sukɔ noma bi a, sɛ baabi a wodi bere aduru ani kwan so ɔba w'anim a, ɛnam sɛ ɔhunu sɛ sɛbe tafrakyɛ bi a wopɛ kasa nti no, biribi a na ɔma ayɛ daa bɛɛ bɛbusa. Obi wɔ hɔ koraa a ɔntee hwee, ɔno na ayɛ daa aba na ɔde afra ne nkɔmmɔ because ɔyɛ dɛ onim sɛ ɔbɛka biribi. Enti yɛbɛsrɛ ɔmo, na meyɛ adwuma baabi a ɔmo ayɛ aduru ne baabi a ɔmo respect akɔduru no, nsɛm bi wɔ hɔ a ɔmo mmu no ayisɛm. Sɛ asɛm wei ɛka wakɔ aban mu, asɛm wei ɛde problem kɛseɛ bɛba deɛ ɔba na abɛyi wano ayɛ best. Ba asɛm wo deɛ yɛnhwɛ Lumba, ɔnyɛ nnwomtoni me wɔfa. Me nipa dodoɔ sɛ na wate ne interview wɔ. Wontumi nkɔ Ebi so wɔ yɛ aprobɔ, ebi so wɔtwi wei adi wɔn ho nya nwɛ. Sɛ nokorɛ wom sɛ nokorɛ nim, ebesi nnɛ mu nim. Wode asɛm no ase, ɔnkasa. Ayi wu yɛde ansɛm ne anka yɛ sɛ ɔne koku fa ne kɔ kɔɔtɔ yɛ mɛkye no. Sɛ adeɛ no yɛ mɛkye no nko ara deɛ wɔne wo ni ayi. Nti ebi wɔ hɔ a etwa se yɛyi ano, na ebi wɔ hɔ a yɛma no nkɔ na ɛma yɛn mu nyɛ duru. Wote ase? Because kɔba sɛ tam biara no pulpit ba na wɔ sɛ ɔde preach kyerɛ Nyame ma a, na asɔremma no nyinaa te hɔ na nea obi aka ne yɛdi ho nkɔmmɔ ne yɛasɛe time a wɔse yɛne Nyame ma kyɛ Awurade asɛm no a ɛde redi nkɔmmɔ bi a sɛbe tafra. Nana Adaroma wa tie Nana Top K. Kakra a mɛka ne sɛ mɛsrɛ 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 sɛ nka sɛbe sɛbe mewɔ tumi a meka biribi mu a nka Ghana koraa nkɔmhyɛ a yɛhyɛ fa abatoɔ ho no yɛntwa mu. Sɛ saa nkɔmhyɛ no ɛbɛtumi wokɔma party bi a ni wei yɛ NPP ni ɛfrɛ no sɛn ɛsɔfo wei yɛ NDC ni sɔfo. Yɛntwa saa nneɛma no nyinaa akyi na yɛmfa mpaebɔ ntaa Ghana akyi sɛ Ghana bɛtu mpɔn ɛna hia. Ghana obiara bɛnya adwuma ayɛ ɛna hia. Ghana kɔmfoɔ nti na ɔka asɛm afa sɔfo a ɛnyɛ nokorɛ a mesɛ mesupɔte sɛ ka asɛm no fa ho daabi me deɛ bɛnya nokorɛ no da no na ade ato na biribiara sɛbe ayɛ kama. Saa pɛpɛɛpɛ. Woano hwam. Deɛ woka na ɛyɛ me dɛ ne sɛ. Na matu wo fo. Wote aseɛ? Nnwomtoni bi a wo ne Cecilia Mafo bɛkɔ akɔhyia program a, ɔbɛsɔre na waba abɛgyina ɔyɛ deɛ naa na ɔyɛeɛ no, hwe n'asom. Fa mic no ahoma. But ɛwɔ nipa mu a yɛ a ne yɛwerɛ fi yɛ ho. Ɛno na tɛm biara wɔ fa metena ase a mede bu me wɔfa asefoɔ atɛn. Okay. Same bɛka saa yɛ no. Wowɔ akwanya biara sɛ wonim Same. Wofrɛ ne fon so. Me nua. Nua, yɛn mu bi, obi wɔ hɔ afrɛ no koraa a ɔmfa. But mo deɛ moyɛ adwuma baako, mowɔ mo ho number. Menye di sɛ, sɛ ɔgye Same number nnɛ, na afrɛ no ka kyerɛ no sɛ, Dana Asamoah ni o, ɔbɛka sɛ kate phone no. Dabi, dabi, dabi. Nti frɛ Dana. Mfasoɔ bɛn na ɛwɔ adeɛ wei so? Nti da biara mahunu sɛ ɔmo ho no, ɔmo tietie ɔmo ho so, sɛ deɛ na ɔmo de apɛ nim. Obi gyina obi din so, na ɔno mmom de asurvive. But mo Kristo adwuma no, nka ɛnni mu saa. Nti wei nyinaa. Sɛ Kristofo, wɔn ara na etutu wɔn afuw ase. Okay. Ɛma amansan hwɛ. Wɔn ara na esi wɔn ntoma mu a obiara hu. So bɛho. Na anka me hu yie yi sɛ nka wo nua yɛ adeɛ na nyɛ a yɛfrɛ no bɛnsini ne saa agorɔ die. Nti ɔka sɛ yɛn akɔda a wɔka ne nsɛkyɛ wei sɛ bi a wɔka de aguru nana bi. Nti na manfo to nnwom sɛ bi ɛnyɛ nnɛ. Nti na manfo to ato nnwom akyɛ. Na hete na ayɛ sɛ wɔn ahete ntɛm. Wate aseɛ? Na ebi a wɔka saa asɛm wei na so nyɛ akɔnnɔ, ɛnyɛ fɛ na obi nso aba abɛ ka ho bi. Ebia mo sɔre a mo sɛ wɔkɔto, obi kɔyɛ yi a mo sɛ wɔnkɔto. Nyamesom nso so na nka ɛsen adeɛ nyinaa sɛdeɛ ɛyɛ a moka no. Nti deɛ deɛ. Sɛbi ma memmisa wo point blankly, ɛyɛ? Ɛnyɛ, ɛnti na mɛsɛ ɔmmra no nso mmɛpa kyɛw because aduane na medi kan bu bɛ sɛ aduane a wose ɛnyɛ yɛnto ntwene no saa aduane no akɔfa wo nso wodi. Nti ɛnyɛ. Nom bi, ɛbɛyɛ wo ho adwuma. Ɔbaa ahemfie hɔnom a asesa, ɔbaa Nana Abura hɔnom a wotumi hu sɛ mm, ɛhɔ nkɔ yie. Ɛna sɛbsɛbe mprɛduasa pampan firi hɔ na ɛba. Wote nka sɛ Nana awura mu asɛ amanfoɔ deɛ waka sɛ yɛnyɛ no yɛnyɛ. Ma yɛntie video no na yɛmmra sisi a. Nana Akufo Addo mepa kyɛw ɛnɛ mekɔɔ makɔla nipa bebree nhyɛ me. no, ohu sɛ saa nsɛm a nana anaasɛ mmara no anaasɛ ɛɛ yɛn nyinaa no yɛnyɛ nti bɛyɛ a Ghana yɛ aso den ɔno no. Yɛ korɔmfoɔ bibini bi ayɛ korɔmfoɔ onye adiberɛ no ara na apoobɔ ne awudie aba ne tirim edi anya mmaa sei na adeɛ na ɛfo no tɔ bi butu huna no wonkyɛ wɔ kurom mimi wɔ saa problem ne nneɛma yɛde hyehyɛ no but metɔ Yɛkɔ off kakra yɛsan ba momfa nkyɛ yɛn mfidie ɛyɛ a na kyerɛ sɛ nnoɔma bi ato kyema so we apologize for the you know going off but we're back on air Facebook we're live YouTube we're live and of course we're live on your television wherever that you are sir. So ahunu? Ɛduru baabi a, yareɛ no asɛ wɔ hɔ, ɛduru baabi a, asɛ nni hɔ. Na kakra a meka akyerɛ me nuanom sɛ, sɛbe yareɛ no baeɛ na na nam ɔfɛɛ ka no, aduane a ne yɛnoa no, ebi nya biribi a. Nose mask no. Monkyɛke nipa no. No tebea wɔ mu. Ebi koraa bɛtumi aboa no. Obi wɔ hɔ a bɛkyɛke bɛwie na ɛnyɛ sɛdeɛ yɛka na sɛdeɛ no yɛhu sɛ wo nso wayi one cedi atɔ bi ama no gye hyɛ a ɛyɛ animuonyam hyɛ no bi a. Wɔn nya do before complain nko a na wɔn nyini nipa nso because bible sɛ woka Psalm 41 a ɔse nhyira Ba, yɛhwɛ wo paa na deɛ wansa deɛ 10 cedi a yɛnnidi koraa o. Ɛwɔ hɔ 10 kyerɛ cedi nyina. Papa no tumi sɛ ɔhyɛ akyire kasa. Akwadaa no anka a wɔhyɛ dan mu ɛmfa ɛmfa. Anyway wo a wo frɛ no mpakyɛw gyae why mesrɛ wo paa yɛyɛ adwuma nti stop calling na yɛnyɛ adwuma yɛwie a eh, thank you Nana Top K God bless you heavy duty K. Mɛhwe obi ama. Ɛsɛ. Ɛnna ɛsɛ na wugu awareɛ no. Ah, dabi o sɔfo maame tie. Mhm. Wabɔ me deɛ edi kan. Sɛ mete wɔ paa sɔfo kum kyaakya na wabɔ maba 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 me nim baabi ofiri a waba mete me som nwan mm. me so me hwee ne bia me bɔ ne som ne bi wɔ asɔɔdan mu wa na ɛnyɛ soto ketewa. Na no saa no wo ne dii mu ɔne na ɛko a. Ase ɛna bɛrima no si ɛna wonkɔ dɛ meyi me nneɛma deɛ bɛrima no yi ne nneɛma bi a na nneɛma wotumi sɛ yɛsɛ twe san de wura fie hɔ na bɛrima no sɛ ah na dɛn na wo deɛ wonkɔ na meyi me nneɛma. Okay. Duro kɛse paa. Adusa herbal mixture. Ɛne Adusa herbal capsules. Mesrɛ tena ase na me nsɛve. Adusa herbal mixture ɛne Adusa herbal capsules ɛma mɛ. Na wunya mma a, wo barima, wo na ayɛ wo ho o, wo na ayɛ wo wo mma no nyinaa bɛkɔ wɔn maame hɔ, na wo barima no nko ara bɛyɛ hɔhoɔ. Nti sɛ modi saa adeɛ na nkwadaa no nyinaa gye tom sɛ ɛda fam, ɛno ano no, na anya kɔ wura mu a, ɛhɔ na wobɛhunu sɛ yes, akɔnhomabɔ koraa no ɛnna fam. Na kampɛ sɛ akwadaa yare anadwo a wonsan nni kaa, wosan han dan, kaa biara so mmɛn wo, dɔkta no anaa hospital no a wobɛkɔ no, ɛwɔ ha tu dwo so. Nipa no yɛ abɛbuo. Ɔse amanfrafoɔ a monni kyɛfa, aman, yɛka sɛ ɔman a wonim sɛ ɛyɛ deɛ bɛn? Ɛyɛ nipa. But yɛka ɔman sɛsi a sɛ wobɛka sɛ Cote d'Ivoire anaasɛ moaman. Kristo kasa no woante ase a. Ɔse nipa yɛ ɔbɔne mprɛ nson ahodoɔ nson a fa kyɛ, ɛwɔ nkyerɛaseɛ. Wote asɛm no ase? Ɛnyɛ sɛ wayɛ me bɔne sɛ mete hɔ yi, menim sɛ mede me nan bɔ Nana bɛɛma mu a, ɔbɛkoto bɛyɛ 5 hours, ɔsɔre a ɛbɛgya ne a, yaw no bɛma ne werɛ afi ɔdɔ a yɛwɔ ma nipa. Woyɛ no deɛ ɔno nso bɛbutu. Nti sɛ Kristo ka sɛ obi yɛ mfomso a, Na ɔse mepa kyɛw memfa nkyɛ wo. Sɛ w'ani nna wo ho so deɛ a, wobɛka sɛ mepa kyɛw kafra. Na sɛ w'ankasa wahu sɛ w'ani da wo adeɛ deɛ ɔse mede di no. Wɔfa so wo ho ayɛ fɛ dodo yee awurade lumba yee ei wɔfa ei. Kura na obu a mekyerɛ ma wo no na ɛso but Nyankopɔn amfa fie na deɛ wobɛyɛ no me me kɔyɛ bi a yɛbɛka sɛ menyɛ mua deɛ ebia na wo deɛ woyɛɛyɛ no na wanyɛ adeɛ deɛ mɛsrɛ. Yɛda ase bebree, wo nso bɛtumi. Ɔfa me de ɔfa yaw nkasa firi atɔ nsu. Okay, ɔfa me nti o. Yeah. Ɛɛ asɛm a mo ka no ɛyɛ nokorɛ pa yɛ sɛ kum kyaakyaa. Okay. Eh, n'adwenkyerɛ kakra nye dɛ asew no wo no, odu sometimes a na nsornom no wɔdze enyidaho na wɔdze yɛ adze o. Nnyɛ dɛ. Okay, that's nice. Nana wei de wada hɔ. Bibi aba amansane yɛn ayɛ bi mu sini papa bɛn na wopɛ bi ahwɛ amansane wonya no baabia.